eye dwumadi ekoso ewo eye Hopeway Ministries no nam so ma onunyamfo Adwoa safo ekopie hono no enam so emopanipa anasa kofa bai de ma eye Hopeway Ministries Ghana ono so kasaya wose wabie wompono de atoho enunti ankronkro adwumakuo wona wo omai Ghana mu ene aburukyire munyina no obia opese wotumi ebeboa wo mu ewo kwan bia so no wo mu abie wompono atoho de hwe anim so mbeba motumi de wo mu so takuno abesom de ama emofra no Enfie bebrenie na Hopeway Ministry Ghana na momujumadi so ehwese wo beboa sebe emofra wo mu ni nani agya wo mu soso wo mu ni aboafo bia esanse wo mu eye krankrajumakuo won hya aban asinti no enenei won de adehye ekọ de ama omanfo wo mu nsem wo bie ese wo mu meye wo mu mwase ne beye na wo mujumadi a wo mu di ni de omafo atom ho so ese wo mu de serie behye saa mufra ya funu mu man atumi akonkan enu ntopani pa wada Hopeway Ministry Ghana no osofo Eddie Semse etuja. Yewo nipa bebre wo ha ye mwae hiano omu enkaye ne se kwala na wo ha na obu ha eja kra oni bi oni ena oni baby kra ofi enti ye enida so no ye hwe ma ankrankro ene nyuma kese so mba bebo ha ye baby omuda omundemu omodidie mu omusuku kom omoyare mu enti eho hia se ebenya obia ha so de bibia yeje ye de better electricity ne water to bibia yeje ewa ha o de fa Adwoa Foundation yensa beka